mo eba achemfo TV so empepe interview na ebo amane efa achemfo TV no na bose abakose bi e wo ho any denti a ya establish that TV case ya to this achemfo TV no ye this abakose bi di bro na ani je se achemfo na kasa ana komna adoma ba do so amesa ka no ni ba ba bi ko mo ena ni de di kan a oba cha mi so a bomoden na subscribe like it na share ma fofo etieka achemfo TV no ye jesu se amamre efititi we de emom de mu enkran sesima ha en ba bia achemfo TV no efiri na ni disem saka nana efia kwa achemfo out of me ono ene kran na man eni fahima ono kuya ene sesima nana me ma kwa ba yes na ahombo ko de adomo na mi shi awache because afia etwamu na me ne ma me ba ko masuzi amamre fie ye ba asesuma ha ba belachi ye ba nas na e ka kire say this edumati ni ba naso efiti sa be de me sheda eno ni puni pusa ndi se afi anu she die bibi ekoyi a amamre ni amanye mo ba be dipiriti so and bibia edam ya sheshe bibia ni na we de mi aso na wankasa uba bema we de ubani anase e bekasa uba beni nana kodo krapi bafo na dama na achemfo TV abeboaze wiase bina baby bia befa bia achemfo TV ya kasa achemfo na nkasa nana we de obeboa me ye ne achemfo no dia ya frene se kwa muna achemfo firi kwa na ye di na na mra ne achemfo nti ye nana kwa achemfo na enei wakwa ye ba pani awo sesima yi sesima no so bi ka se tiawa kwan be ne fa so bi nya sesima muna ne ni wa kire se kwa achemfo ba pani a ono ye ba hima wo sesima ba sesima na bosse ti sei ibisa sesima ya ba kwesam ti sei sesima abakosam de tete no na ye nte sesima na menana babia nini ankoma panche na wanum kro ye fro se duman okay duman na ye ne mampo yene ne bohye tini wo mamponkwa kumasikwan no so ofa agira kwade a agira kwan na duma ho nani mampo yene ne bohye ise mampo yene de oni asase won agira yene grani asase woni mampo yene de hye no krana ini no ni mampo yene bohye ditete ndi na duma yene mo one ne mampo yene bohye nti bire bi mi na nanom wo ho ana sante hene nana opokuwa obeto amena na ankoma panche say ne bafo na techmanyene abeka se bi a kire ne ba ma ne ba babona mani nti opese wono no beko okay samre nso na mena na so ne bosum ne entoa okay antoa na nkasa bra wo be no obesi baabi okunwa be akonwa anim okay na baabi okunwa no oni ye panyin ansa na kwa aba nti ye to baabi a ya to kwa enti bra na be me na ankoma panche ne jepene se obebo na amana ako na buku arba ne na se aduma bafo krapi obeka kire se tejuma ne ba bi so so ade so nti sa de tejuma hene obeso so a ono bafo bi so na se ba se obeko wa sha sante hene so bra na nam kokon na me duma hema duma no wo wo kwa agira
Wankasie kwan bra kwan ya luma ho nti bra me nana no nana poku wa ba me nana ho sei na me nana okita no bosu one na komfo ne ayi nyina no no mate ho no wo be sei bafo ne bafo wo ofura bakom na wa betena hanom okotetima hin otetima hin se woni wo papa wa be do akoka obeka kire ono nana poku wa nti poku wa se nana ankuma panche muan wo boan this ete na nyemfo be wo pom na akase ya be miensa duma hene nyafuma hene na asoko hene nti kunye ba efiri duma nti be che nyafuma hene che asoko hene firi wonom tisi kon mu onum ko pie ko be fere ne se na paafo na bra be ko da paafo na na nkuma panche toe to atiase do what no no wonu sie no ye bibia wie ye bia konwa no ma na sese na nkuma panche no fa se ne sese no ya be ma be kwa wo ya be mo aka ho ono ne be ni si ne Lodi ma odi no fa na de kanche ade na fe be to akon no so na be kopie paafo na da paafo hene ne be fere na domtumi te da paafo hene na ngura ne apa ntoa agro be fere se pa bia ntimu mo bi gese wono nko a nti na da paafo hene ba osa no ka kense na se ne wo si kun ye die agro ye ode ntinja yibi ya botwene ya ma o jada paafo hene adompu no ode ne kan no wonum ko duru da pa amowi na amowi hene so bo ne be kwan te won so betim wonum na onum ko yen ne tetima hene nkasam te konfia kwache amiyo na ote amowi ne so nti o be fro se amiyo kwayi nti bira be hunu na be dokon bon so bo mo fudu tina no ponkoso na egusua na duru onum nsuo ketewa bi da ho e ponko yin kam no oyiraye be fere sa nsuo agem ponko nti onum ko asambe na be fi wo nti nkwansa kura kranka ade kotichima ni ufuwa na akota mo nti be onum ko duru be fi ho na hono ne mpanimfo na ko ma ye na be kesa ko kankan ne be fi kwanje be fi be se kon kankan ene be fi onum na ko mu aye de pa o na be tim honum so efiri honum na be de ko bo maso na bro maso ete kimanyina fe no wadu ni kurom bro maso honum na wonum ko ko a abenya ketimanyine okay ti opoku wale oni ye kan say sese no fa se na obedi na ankoma panche ade no ani sa tem ayemfo an we nyabe adapafo hine nyamfuma hine eni asoko hine ena ebafo pib na kasa ho hine ena amowi susu e ka ho ni be gina be fe ko sa be ko maso ko nya ami awpachi a ono ye titima hine on bitim ko chi no o ono maso na nka no ti ami akwa yi nana kura nti na ni kuro mpa ne bono maso na kura anya se de be nya nti be duru be fi na ko mu aye de pa wonu me ke se kon kan de be fi nti nana sese na ya badin a ewo me nananom babusuam ade shi busuam mu sese ne de ya disibin a ena na paine ne na wodi nkaso efre nana tete kofi okita na kofna nana ngono na sa wo ne okita afna safna na be dia to ayesu achefo sedaso
Ne bedi akoso ne damu yi. Okay, the abuja say oh hwɛ ya project sa the logo yi e dey ato so. Nana hima de o kyerɛ mu sɛ come akofo na ɛda so. Ɛno na yɛ tete kofi. Ah, sabi ne maame wo no Na ekuta no mo tana akofo na. Sɛ deɛ bɛ sɛ bi class kɔnfado chi. Wa fo bɔ bɛ wo no kita ɛyɛ Bodua. We su de no kita akofo na. Nana tete kofi. Eti ɔne yɛ ne ba pan. Ne wɔ sɛsɛ. A social distribution din a ɔwɔ a faase na obedi nana ampo akwankyia de a ɔbɛka nana poku a asante hemu a na obedi tetu ma hene so ame akwato ɔbɔ ma so ɔno susu ni din a distribution din nana sese yɛnto aso ntibira a wɔnom ko a wie ya ɔnom san yɛ na sabachi nana kɔ ne program ya kuma ase wɔn ɔnom san yɛ no yɛsa bɛfa kentampɔ kwan sana kuro bi wɔ hɔnom nti ɔnom kwan ne tɛkyimahene kuro no hɔnom nyinaa nti bɛnya tɛkyimahene wie capital kuro yi nyinaa kɔsi nsuo kɛseɛ ɛkɔ black voter bukwe no ma nti saa mmerɛ mu no ɛna ntoa ɔhyɛ nkɔm sɛ dɔm abɛɛba a ɔnom so ntie mfa nsuo ɛnna no nto nsuo no mu ne ne kyeame ɔka kyerɛ ne kyeame ka kyerɛ botemfo bɛda no nti ɔtwa nsuo mu nti abɛbɔ no menane sɛ dɛdɛ wɔtwa adere mu woka black voter no nti sɛsoma ntoa no hyɛ ɛmfa no ntom nti bɛde no tom a ne wɔhuru tena dankyɛm so ne wɔtwa no nsuo mu nti abɛbɔ no menane sɛ dɛdɛ wɔtwa adere mu ɔne sɛsoma ntoa ne wie no bɛsaeɛ tete ma bɛbɛɛ me nana no di nkare bɛtena bɛkyekyere kuro bɛsɛ ɛduru pini bɛsɛ agya yɛ atɔ ha mu saa mene na nkwansa so aba asɔkɔ abɛfa asɔkɔfoɔ bɛwɔ no sɛ agya yɛ atɔ ha mu nti na bɛfrɛ me nana no kuro fɛs bɛkyekyere sɛ ntɔ ha mu nti ɛnka no na bɛkyekyere no deɛ din deɛ bɛbɛtuyɛ ntɔ ha mu because bɛbɛyɛ no baba bɛtɔ asɔkɔfoɔ bi anantia mos ha kyerɛ wuda wonam wuda ɔs gye bi yɛ bɛduru deɛ yɛ atɔ ha mu ada na kwansa yi na ɛkyekyere kuro wie no bafo na wɔkɔka kyerɛ mampɔnyene sɛ wɔnka nkyerɛ ne papa sɛ baabi a duruma ahene akɔtena kwarewa nti wɔmfrɛ no na wɔmmra ne sɛ baabi a nana waka bi yɛ sɛ bɛbɛ a bɛsa no kɔ bɛkyi no ne bafo bi ka sɛ ɔwɛ ɔde mu a duruma ahene abɔ na wasa no tia kyirikiri saa ebire kwa deɛ sɛ asase dada pii ntɔhɛ mu wɔ baabi a bawa ɔmmra ne me nana sare bɛ n'akyi na wɔbɛkyekyere sɛ ha deɛ sɛ ma apini hene wɔne pini ɛyɛ pini hene na sɛ waba bi nti wɔhe na bafo sare suro na ɔsa kɔka kyerɛ mampɔnyene mampɔnyene saa ma bɔfo ba me nana wɔ me nana bɛtena baabi a bɛne kɔpɔ wei na bɛfrɛ hɔ tumpom hɔnom ne na me nana no bɛte na me nana no so bɛkyiri ampɔnkye ɛne kramane wɔn sɛ nkuransafo wɔ nti wɔnom ana nkramane ne mpɔnkye wɔnom aba ne me nana sɛ daabi ɛtɛ na dum kɛseɛ bi si ha na wɔhwɛ aha no bɛhwehwɛ aha na kɛsɛ asase na fam na ɔsɛ me saa makɔ na wɔbɛtena ha nti kuro baabi a wɔsi da fɛsi wɔfa ɛfrɛ wo dampantire ɔno no ɔka kyerɛ sɛ baabi a matene na sɛ bi firi nkwansa wɔba na na wokɔ ɔsɛ meekɔ na na sɛsɛ hɔ ɔne sɛsɛ ma no tie sɛ ofiri saa dampantire mu a ofiri baabi a pini hene
Oba dem penti ho na obi wa Oba tumpom no obetena ye. But over here na aso ho emwa Moa ono ba na chairman also sampe abrechi aponche no onya ba be pim wa na ha na obetena ye ni ya ma fo be pan ba esi e fo na sesa ho sese mana sesa ene na sesa man ntipini wa ba ojafo ku onso one esi be hwe na tiwo pini ho okay de ye pini he okay nti ba abuja ba won bele chichi be chi de man ntipini he kura wa nje dance hina se me de mechi aja wi hwe fie so pini he mane atena se na so no ni fa se me ba udi de sai kwamna sapon o fata o we kokodufo odi kuresu obe ya on ma babo ya mane ya kofa nasi dukuru tinansa suntina na ansi di ko be se ni ati busu bia dabi libye ba di busu ni ati na achi bia kura tese ya sisi bebre me kura ni ankasa mbedi akogwan na bedi akopoku ono ne fie be fra won mo amanten okay ye de ne di ne o firi ho jasefo eye nana this let's just busu yes ya busu so wonu ma di amanten ye jase aduana aduakatemu ye fre na aduaka aduakatemu fo na kwa ya biri odibi sese bretuofo sese ni bi na adubo fo boafo ofiri bretuo abusu ti won be se ni ati dabi baka say adie mene kure ho ya yentre so na tu dabi amu fodie be ya be mu be mesu be tani otitie wo fata ya du di kare ye ya na kure ya babo na na de fina man ye sana na bia pini ni ne ya onu me ada se ya tu ana bia man ma frɛ no ya hu kwamna sapon wodi ya pano oso ho pano nipa nso he ba so fo won wo kodo mo hu na wa gi ato nsa ho pano se hu wa be fa no abesi oni ye pini he ne ndiye se bretu yo phone wo kwadu beso ehuna ba ante mante be ehuna ba ante fefe ebe babo ya mane so wo pene dia ye dia any problem ese dia mana one ehukuru so abusia ya ne nana fia kwachemfo a otoso brother Ifahima onukoya na osanye sismahima na nana na ne 2025 na nkasa yo performance we to so adunu baako 21st of January and nana etwetwe sample kunu se nyame ya adoma adechire na me fa yensi enti ni ye de ekosi nyina se bosoma ye frɛ ne sentwa no ntwa no be simi na na baabia okungare na kongwa anim okay samde ne woduma enti na na baabia na bosom ne saa bosom yi okay sesmanto nti wono na ye de ne kokko disatem nana akwa panche ni ba hema na baabia ni bosom sesmanto ono ne saatem be de ne kokko a okoko tware adirem wo ni sesi amra be ba bi pim wa that voter na be twa be tina ha ofiri tupom wa oba be tichiri kura afi be ba be se yakwa na sese wo nti obenya assessment okay na assessment fantastic there is assessment abakwa se no ne odi amaye tenso ya baba be pim wa no foku afahye kese no afi pim ni ene edu 2025 ni dia ni e baba be du ayi nana e baba be di ekomo channel so say 2025 tibia budget to oya credit oya official ono ba man ko kunya say exclusive bia no onto man amansan no on achemfo tv na achemfo so an ye ni no edi komo omo njiri e defa ya bose abakosem no eho na le sesi ye de wi no oya de na afedie na na ba betina afia mi se bia bere ye di foku na bebe di klompa be si batu nese de no bi bayire fidie batu fidie
back to fidie ɛno aba ansa na bɛbɛ to bibie no ne saa deɛ no abakɔ sɛ ma wɔfa saa ntoa no na fa hyɛ afukuo no ankasa ho sɛ no si teɛ nso wɔno deɛ abakɔsɛm bi akyerɛ sɛ amammerɛ berɛ a yɛko wie yɛbɔ bibie deɛ na kyerɛ sɛ yɛgyina ko mu nti saa mmerɛ mu a yɛrekɔ awieɛ no ɛna yɛdi bayerɛ nti ɛyɛ amammerɛ berɛ a yɛwieɛ no yɛbɛwie koraa na yɛde hyire ahyira so nti wohwɛ ko ne yɛko a yɛne bereɛ mu ne ma yɛde bɔ bidie nti yɛwieɛ a yɛdi nkunam na yɛbɛbɔ hyire yɛdi nkunam ko yɛkɔ yɛanya asase yɛanya bibiara di nana sesi ano afi 2025 afi ewu yi ya fa hye na ye baba bi men ne oda nso ewu mu a se bi tie kan wa chichiri a umba ni chimu so onye ntem na o mepi mu ha esa se chena na esa fa hye na nkasa no adusu ne ebo nkyiremu ne se nam sɛ berɛ a yɛko a yɛdi nkonim nti na anigye aba yɛyɛ nneɛma bebree nnɛ nana bosomfoɔ anɔpa no obɛdi kara kɔma bosom no akye ɔba a bosomfoɔ no yɛbɛhyehyɛ no kama na asi apakadem ama no akɔ bosom nkyɛn akɔsom nneɛma wɔ hɔ bebree wɔde mi nti mobɔ so a yɛbɛkɔ akɔyɛ saa tem koraa no bankɔ hɔ bɛbɛyɛ ama mmerɛ bebree ewie a bɛde bosomfoɔ bɛba na kyerɛ sɛ benadan de yɛadi bayerɛ awie o benadan de yɛ ato fidie adi bayerɛ awie nti wokuadan deɛ na aka agorɔ ɛno ne yɛde bosome bɛkɔ bosomfoɔ bɛkɔ bosomfoɔ ba ne bosom yi dɛ bosom kɔ akɔma na kɔ aba me ba ne fa hene bɛkɔ akɔma na me hene so akɔ akɔma na kɔ aba afei wie a ne nyinaa bɛhyia nkwansa hene bɛba ne dɔm yimfo bɛbɔ soro na tena nkonnwa nyinaa bɛbɛba bɛbu kure mu ɛso yɛakɔ ayere yɛ akɔyɛ amammerɛ ayere ho kronkoni a kɔ deɛ no yɛ amene gyi mu wɔ bɛkɔ no a bɛde anigye nko a sɛ baabi a twene kɔ biara deɛ na anigye nti yɛde anigye no bɛkɔ akɔyɛ amammerɛ tete ahunu sɛ afe ɛbɛkɔ yie ɛnkɔ yie yɛbɛhunu no wɔ hɔ nti ayere so hɔ ne bosomfoɔ no ɔde tɔm no bɛnyina bɛkɔ piri a sɛ afe no a bɛasi foforɔ no ɛbɛyɛ afepa anaasɛ bɛyɛ afebɔne a yɛbɛhunu ntoma bosom no ankasa bɛka ɔbɛyɛ nya nkoma de abɛyɛ ahunu sɛ afe ɛnyɛ afe deɛ ɛyɛ paa ɛno nti a yɛayɛkɔ hɔ no kɔgye saa nhyira nti na yɛyɛ no wie no a yɛakɔ ayɛyɛ so awie na yɛ nyinaa ba fie ɛnyina no dɔm nyinaa bɛba fie na de bosom atwa kura mu saa mprɛnsa yɛde na kɔsi sɛ wakɔ aba nti wɔde nhyira aba wɔsra kudi wɔsra ne mame visa biara a bɛka sɛ bɛkɔ bosom anim present bosom so wɔtwa ne kuru mu ahyia nti wɔsra ma no wɔde nhyira aba sɛdeɛ memfa no sɛ afei ahyia na asɔfo ɛsi yɛ hyira nti saa da deɛ agorɔ nko a wɔkɔ mprɛnsa no wakɛsi afei na wansa hene so ne dɔm ɔno mo kuransa fie na sɛ semanfoɔ so yɛ aka nti anadwe mmaa ne mmarima bɛdi agorɔ saa ma adeɛ akye yɛwo ada a na nifa hene bɛtɔ dware na bayɛ amammerɛ no nso so yɛsi yɛtwitwa dwabɔ dware sɛ dware yɛmfa sika ne kunu ante yɛ kutakuta sɛ wɔatwi sɛ wobɛtumi twi ne nyinaa wode kɔɔ fie nti yɛyɛ amammerɛ wie na nifa hene tutue sɛ pee na wahuru no ama bɛ
Lady Painful Day now, contribute to be you're betting so much to the Bassa. Say, so what dinner bet to my guinea? Have you and then pop demand I just say, yeah, what I fear that I was so far consume a papa could yes. I could not know Bosome was some phony woo first. A year could come and say, if I say, in a could Nana come out of mine. Kwame Ankumako. Only the episode for the kind. Jonah Kuya, very consume. Anako bonus. Okay. And going, yeah, I could not be any baby. Him for a one. Won't you mean he never did no wire, he never did no wire, he never did no wire. When we have a baby, until you cry, now the ashim. My son, one vampire. Sanity. Okay. No, Fiada. Fiada. Tia, the actual done by Kugarama could be and they are, and the what Debbie. You could get in there. Men now what can you do? Fiada, men now what can you be? Okay. Dear Free back. There, you have a demon, you have a book. She don't know. Okay. I was for said they make catch them on Nana if you are fashion for auto swimming. And Prana says, Mahima, Okuya, or more and a uniform, Hima or Prana, and Kuya Sasso. Nana, patch of phone, Sebi, Yama. 2025 for who a fashion case and uncommon. Nana, oh boy, about him, but Bessie be. So we are more than one, be my henny. It's in war, na do a baffle PBS, young so a baby, then to a baby. Nana Pukuare, baffle Suma for him or cancer cemetery. Or Chen Bibiana, because I'm so one man and yet baffle they are not as I'm taking the George and the blue one. I dear the chair and say, what they assassina or no ancassato or the channel. Free or no assassino, so what say Bia could see Tanko. Every Tanko. One I says my fine assassin, Tanko and she. The Tanko and she, the Massa could see Droma, could see Romancasi now, what I'm trying to say, won't try to pro. Okay. Or not that prayer or that Tankwasa could see pro. No, I said, Bunny say, I call Piena, Piena, and the Massa, Piena, she got the new way to find her. Now, Fanasan, honor, I be silver friend say. Bro, na wasi bra. Na keso one amanten hine so aboshi. Okay. Oba na sa na one mamponye ne ababoshi. Sasa sini wo sesi ma hine asa. Na me kase bi a o kase bafu bi no. Onu mumu ni sa tem na baba be ku age. Sasa sini ti bi e baba e dia. Debi, so when say that could take my answer free purposes. Akomadan sa ono kwansa hene hie ne sa sante hene hie ne sa aba be sifia ti fia jasa eko o se twa udem akofa akosi rombo ni se bafi usi bafi na wasi gejman bromaso akosi amoma wa fa na sa aksta ko pie tampo amoma gina no ko pie tampo na se ko for kondu ina no ya kwansa wow akosi nsuye kase na se ene ma kintampo so beka grandson na ekunya sasa na se di fa hinu onye hene ketwa wo nkransa enti kwansa sante ni katbe ni fa hinu sai o di bunkrata asete sebe se kwansa hene kure ko di fa hinu asate so onji permitting fe ni hono di ni fa hinu de se ka de na bekun abowai na be de bra no nkoma kwansa hinu sika bi tue no hono ma ono no nche ono ni ne adeke na mom
memfa ne sɛ ne wura ne wo bibidi a otima ne bi na sɛ wɔn no wa de kyɛ sɛ wɔn kɔfa bibidi abrande no sa oyɛ bibi ma okay ti amamre kwan so ɔde ne ho ɔde ne die ni ma ne sa no waka kyɛ sɛ wɔnni ni fa hene ma no santain ne kɛ sɛ wɔnni wɔ ba ni fa hene ma no okay nanka na me na no me de kra nanka sɛ bɛsa akɔ baabi a bɛfiri bɛ okay nana yɛbɛda so hɔ na yɛbɛyɛ na deɛ kono abɛne biɛ ɛne mmiri wɔhwɛ amammerɛ nyamane a kama wobɛtena bia so wode kɔmpɛ toto na deɛ nyina amammerɛ no ɔyera anaa fa amammerɛ sɛ deɛ wɔ he yamammerɛ tesefo akamfo yamammerɛ ne abɔ sɛ ebi wode fufuo no ankasa de toto a mo deɛ mu kura amammerɛ ne mu gyidie bibia mu na kama sɛ yɛma yi mu no pimpim nneɛmafo bɛbɛ no dodo sɛ na wadwo deɛ amammerɛ ne nneɛma ma bɛtoto ase firi asɔre ne aba asɔre ne ama bɛtoto saa fi sɛ wotoɔ no wo papa kora wo aduro na sɛ owu no ɔde ma wa wɔ sɛ yɛ abosomsɛ nti wo mpɛ nti aduro ati wo yera sɛ kade na bɛgoro yɛ berɛ na ɔkɔ wogoro wo babra bɛsɛ ɛyɛ abosomsɛm nti wɔkɔ asɔre na ɔkɔ sukuu na bɛka kyerɛ akora wo kasa ɔbɛgoro no a wɔmpɛ ato ne tiri nti saa nneɛma ne ama sɛ wiase na amammerɛ apepa ɛnyɛ hwee firi sɛ akora sɛ meme wɔ babea mede menim tete amammerɛ nti na yɛma dwene sɛ ambɛ nyini atɔ ntoma gu hɔ na mede akyerɛ akora ɛwono ntoma gu wei ɛwono ahwennie mpaboa nyinaa yɛ ɔde o bɛma bi aka sɛ wɔpɛ wɔ a mampene wampene a na wotintena wonya mfie du mwadwe anaasɛ du nsia a bɛgoro saa nneɛma yɛ nyinaa mede bɛma nti akora wonyɛ mmɛma sɛm kɔsnani jakwan sɛ saa nneɛma na bɛde asɛ saa wokyɛ sɛ wobɛma wobɛfa no a nneɛma bi no wobɛmene sika akotɔ nso maame atotɔ bi asɛ da nti n'ani ngye ho sɛ wate aseɛ na wɔkɔ asɔre a na baka kyerɛ ne sɛ saa deɛ ndeɛ ɛyɛ abosomsɛm nti ɛda saa da a akora hempa adeɛ neɛ ne maame deɛ ma no ɛkora abiem nti ɔbɛkɔ akɔfa mpena ɛnɛ de mprɛ wawoɔ de bayi o ama ne nnɛmafo bebree na ɛba na amammerɛ nyamane a bɛtoto na sawura saa na ɛteɛ abusua nana akasapa nana sɛ afahyɛ bi dura na nananom akɔmfo bebree kɔ mono ne afopa bi kura mu asantimɛnte bɛba na bɛkɔma bi sɛ bɛbɔ mpaeɛ ɛde mamane Ghana sɛ wobɛfiri adom akɔ adom anaasɛ saa tɛm sɛsmaman ne baaba bɛba nti bɛnko a anaasɛ dura bɛyɛ biribi special ɛde ma Ghana ma nyinaa nana adeɛ a yɛyɛ no ɛne nti a meka kyerɛ sɛ yɛkɔ hyira wɔ ayerɛ hɔ na yɛba fi a yɛhyira wiase nipa nyinaa wiase nipa nyinaa yɛbɔ mpa yɛ ma obiara na mmom tete deɛ na nipa nim sɛ biribi wɔ hɔ na nna ne yɛyɛ sɛ asɔre nti wo kakora a nipa ngenni me yɛ abayɛ a mehu sɛ sanka afi yɛ sɛ pɛsi kɛseɛ pɛɛ wosom bi wɔ nana nkwansa hene fie nkyɛn hɔ no bɛfrɛ ne dam nti sɛ pɛsi saa bɛyɛ nyankomadeɛ a na kuro no asɛsema ma nkwansa kisima ma nyinaa bi asunsuo wɔkɔ a adeɛ a yɛsi a yɛde dɛm asi so no wɔkɔ na ɔhwɛ nsuo agu so biara asunsuo ne dra wɔn mo adua butu saa nana obɛduru tɛ nsɛ maame no bɛfiri hɔ no bɛduru fie abakotie na nsuo agya na nsuo atɔ nna so wokɔyɛ a yɛsɛ o nyame mmerɛ ne aso nyankopɔn so so ati amfama no kɛɛ sɛ wosɔ dɛ a wɔsɛ praising God wɔ ne kɔmfoɔ me wonti nkɔ baabi a praising God me menim baabi a praising God sɛ nyame wɔ ne kɔmfoɔ nso sɛ nyame wɔ akɔmfoɔ nyame wɔ akɔmfoɔ wokasa
Ah, na wo say asofo bi won no se honhom hansane. Na bosom so obeba onam hansane ba. Onam confusion ba. Ne nyame so oba onam hanso. Ka ni so onam difo so ne ba. Ah, na difo o ye de. Comfort. Difo ha ye de. O ni pa Ona understand ni so ne ba. Ndi say ye nje bosom de yini. Nipa de ni agidi. Ndi ni nipa be ka bia wo se okita bosom gida. Me hunu me na nabi na sakura ya de atse soro kan akora. Na o pesa adresia no abokusia no. Na wa to afam wo se kusia atade na. Kusia atade na. Se akora be wu ya. Wodu bo wana kusia abo ya to. Se ni akora yin wodu bo wana kusia atade. To work akra ni tisi na to ko wa di say kusia nya pere. Te say anwa. Wa hwane. Na sa won ko ya be di. Asa no wa hwane kusia no. Se akora ye ketwa ne anu nofo a. No di ama ne maami adi. No di kusia no akurusuma hune odi akurusuma no odi edura che no odi ato akora ko so don kan biemu da ko titi obegina ma ade yan ate ayira Wow. Wahunu se bi wa onam me na ante ate no odi ma ko yo afa ba se bo sum to ba ka do mpe Enti afutu bene no de ma nchirima ya. afutu ya mi de ma nchirima se me de na mi se ya se bonsam se no han Satan. na wo din bi so Lucifer na one Nyankopon no nete soro na wo ye bone so ni yame de no to no kina asase so no no Nyankopon so hwe na wo bi ya ne ma wo be Yesu so be kan ho a Yesu ewura ni o any Lucifer. say abato see efi ewura ni Okay. yes so so esi eti abonsan so Nyankopon ya to na de ya be kan no enti me de magine ya me say nyame na somafo en bia na boso. Okay. Sani wasuma Lucifer say wo mra asate so wo de bosom so be kan ho Sa no na so afọ say Lucifer ya so bosom. ni won so ye fie wura na ana na emeka mbo Mati yo kana say fie ya me ni sie me be ne be si mame a me ne meti fie anu mu wo ba so fie wura dem no pe. nti bonsam bi ka de ye fie wura na bonsam So am ye de di man. oh say ya me ne abono Nka mo nsa o ka ya ma bosom. Di bosom na ese de di man. sa Bible kwati o Bible kura ka say ni ka ni wo kasa mfa makasa ni wo agya no so mfa magya. Okay. Okay. So no nti sanka me de am nko a wo fie na sa wo fa bi kita aduro bi a etimbu anipa etim sayade na anya say bia basi bi di jedu odi nipa na niema no dia nka wo je na de bu anipa na me say Okay. Okay. fi say Nyankopon bo ahabare say ye ni na ba no na emfa na bona ansayade nti sa wo fa bi nim say adure ya wo je a ebo anipa. Okay. Nana yebeda sepa nyame ya mu a ya bai Achemfo TV wow dia yenu nyina ba be ka mu na china ade ko ni nyina no ya be sa mamre na amane no biase nyina ebetie ka yebeda se so gepene ene Achemfo TV ye twetwe nkomo ene nwumre that's if yeah tabuja ya de si bi de kwa sabo me na be tepere ene na ekonkomo yi unity ene bo ya otwa ye bless at all enso so bo produce ye na ne a okofa dwumadi nyina ede ba ye nana kwalo krafim ohini kwalo krafim bafo ono ne bo ya sa no nyina no sa etimi aka e bera se subscribe na like na share ire bi e twem no bi bi e ti ya e be say e another exclusive and hot interview right here on Achemfo TV show.